Ejei, onkwa wone mejifu. Semana wasia, midye mayo. Enyumre yedi wasidako. Media mede wasidaka. Mede wasidako. Mede wani onyamoko. Masia miti. Eje wonkwa wone mejifu. Semana wasia, midye mayo. Yes, Antun Kasa yedi wasidako. Yedi wasidaka. Yedi wa yeike. Yedi wani onyamuko. Masia miti. Oyine okwa wone mejifu. Semana wasia, midye mayo. Yes, ya yeti. Eje wonkwa wone mejifu. Semana wasia, mayo. Yes, ya yeti. Wonkwa wone yajifu. Say na wasia ayo enunti nyamie say benya kwa efiwa o nyamie say bekoya dima efiwa na nyamie say wankwa efiwa semana wasia ayo asida go asida go asida go onyami aye ka onyami yenyina nkasa asida Vampire na bisa pa ni fache yo bri. Vampire body ni na chaye. Afei ni vampire body ni na chaye nyumbe. Bani bela ya chaye radi fache. Radi ya kafe chaye kuma fache. Radi bani bela ya ya. Awu so bela ya ya. Radi fache yo. Radi fache. Radi fache. Yes, right. I was so there. Yes, yeah, that was it. Yeah, that was it. Yeah, that was it. Yeah, that was it. Yeah, what would I do with you? Yeah, that was it. I tell you. I am money in your chair and you make. But if you're here, I have for some here. Say, money will bring him my first day. I got it right there. Also in the right chair. Ready for any beer here. Ready, and you will cut so. Ready for right chair. 5 money in your chair. Ready 5 money in your chair. But if you're here, ready say, I can't chair in your beer. Ready for chair. Ready the idea and walk. I give you a dream. Say, money when you are ready for chair. Baby, be a lady and now consistency. Baby, be a lady and now see. That is a bonny of a chair. Ratify a bonny in a chair. Ratify a bonny in a chair. Also in a fight chair. Sitting a mere chair. Fire bonny in a chair.
na fa yourself ba ewurade bɛ fɛ sie yɛ ha mmɔgya na egu wɔ kaware no ewurade fa bɛ siesie yɛ ewurade fa bɛ gyare yɛ bani biara bata yɛ ho ewurade fa bɛ siesie ewurade fa bɛ gyare yɛ ewurade fa yourself bo ewurade funsuo biara yɛayɛ atia o ewurade sɛ yɛaforo w'asɛm a ewurade fa kyɛ yɛ anwummerɛ yi ewurade fa kyɛ yɛ yesu fa kyɛ yɛ kɔsɔ abɔ mpae na bisa wo nkonkron sɛ ewurade ankasa mfa ne ho nkonkron tumi no ɔmfa bɛhyɛ yɛ ma ɔmfa bɛhyɛ yɛ de ɛwɔ yesu kristo de mu de wa no nabɔ mpae ewurade yɛbɔ mpae wɔ yesu kristo de mu ewurade yɛhia wo mmogya kronkron no mmogya no ahwie yɛ kaware no ewurade yɛhia wo nkonkron gya no ewurade bɔhyɛ biara wahyɛ yɛ ɛwɔ wo nkonkron no ho no ewurade anwummere yɛhia israel ma yɛhia ɔsoro hene yɛhia ɛwɔ tumi nso ɛwɔ ahoɔden nso anwummere yɛhia wo nkunkum tumi no wo nkunkum tumi no wo nkɔkɔ ahoɔden no anwummere ewuradie fa bɛhyɛ yɛ ma fa bɛhyɛ ewurade fa bɛhyɛ yɛ ma ewurade bɛbɛnonte yɛ ɛwɔ yesu kristo de mu jesus yɛ wo nkɔkɔ tumi no wo nkɔkɔ ahoɔden no ewurade yɛhia bɛhyɛ biara ewurade wahyɛ yɛ ɛwɔ wo nkonkom din mu no ewurade anwummere yɛhia ɛwɔ yesu de mu fa bɛdom yɛ fa bɛdom yɛ fa bɛdom yɛ papa fa bɛdom yɛ o wo nkɔkɔ gya wo nkɔkɔ gye yi wo nkɔkɔ gye yi wo nkɔkɔ gye yi ewurade wo nkɔkɔ biara ewurade wahyɛ yɛ bɔ yɛ ho no ewurade fa bɛdom yɛ ewurade fa bɛdom yɛ yesu fa bɛdom yɛ ɛwɔ tumi nso ɛwɔ w'adom no mu ɛwɔ w'adom no mu ɛwɔ nkɔnkɔ gya no mu nkɔnkɔ gya no mu nkɔnkɔ ahoɔden no mu wɔ yesu de mu ewurade fa bɛkenya yɛ nkɔnkɔ gya no ewurade fa bɛdom yɛ o ewurade fa bɛdom yɛ anwummere yi yɛhia ho ewurade yɛhia ho ewurade yɛhia ho ewurade nkɔnkɔ gya no afi wo nkonkron yi ewurade fa bɛdom yɛ fa bɛdom yɛ fa bɛdom yɛ fa bɛdom yɛ ɛwɔ afi foforɔ yi mu ewurade wo nkonkron gya no ewurade fa bɛdom yɛ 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 wɔ yesu kristo de mu fa bɛdom yɛ o fa bɛdom yɛ fa bɛdom yɛ fa bɛdom yɛ wo nkonkron gya no wo nkonkron gya wo nkonkron tumi no wo nkonkron gya no wo nkonkron dɔ ewurade fa bɛdom yɛ wɔ yesu de mu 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 yesue yesue nkɔkɔ gya no ewurade anwummere fa bɛdom yɛ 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 fa pee nkɔkɔ gya no bɔhyɛ biara wahyɛ yɛ ɛwɔ nkɔkɔ gya no ho no anwummere yi o yɛhia wo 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 nkɔkɔ gya no nkɔkɔ tumi no anwummere fa bɛdom yɛ wɔ yesu do fa bɛde yesu do fa bɛhyɛ wo ma fa bɛhyɛ wo ma fa bɛhyɛ wo ma anwummere sane o sane wo nkɔnkɔn tumi no sane wo nkɔnkɔn tumi no sane wo nkɔnkɔn gya no wo nkɔnkɔn ahoɔden no anwummere yi o yɛhia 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 fa bɛdom yɛ fa bɛdom yɛ wɔ yesu do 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 in the name of Jesus. Yɛbɛkɔ so abɔ mpae yɛde anuanom a wɔwɔ kwan so ba nyina bɛhyɛ Awurade nsa sɛ Awurade ankasa mfa mo bɛka yɛn ho wɔ ha na yɛn yɛ adwene baako yɛn yɛ bibia baako na yɛmfa nsom ɔno Awurade bie w'ano na bɔ mpae Awurade yɛbɔ mpae wɔ Yesu Kristo dem anwummere yɛbisa Awurade yɛde anuanom a wɔwɔ kwan so ba nyina hyɛ wo nsa Awurade yɛbɔ mpae wɔ Yesu Kristo dem yɛde anuanom a wɔwɔ kwan so ba nyina hyɛ wo nsa bisa Awurade yɛbɔ mpae wɔ tumi so ɛwɔ ahoɔden so sɛ anwummere yɛde ɔmo nyinaa hyɛ wo nsa Awurade ma ɔmo bɛka yɛn ho Awurade bɔ ɔmo ho ban ɔmo fifi ɛba ɔmo ti kaa mu ba nyinara Awurade yɛde ɔmo nyinaa hyɛ wo nsa Awurade pagya wo nsa Awurade pagya wo nsa Awurade pagya wo nsa wɔ ɔmo so ɛwɔ Yesu Kristo do ɔmo fi kaa ɛba ɔmo nam kwan so ɛba
ọmọ mu tika mu ba ọmọ mu fifi era ọmọ mu adu ha die nyinara erade yẹn de mu nya nhyɛ wo nsa erade bɔ mo ho bo na ɔbɛka yɛn ho na wɔyɛ Yesu do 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 erade bɔ mo ho ban na ɔbɛka yɛn ho na yɛn yɛ adi bi abako yɛyɛ yɛn nya adwin baako na ɛbɛ so no erade Yesu Kristo do. Bẹ́ẹ̀ jùmọ̀. Bẹ́ẹ̀ wẹ́ jùmọ̀ ó jẹ́ bò. Ó jẹ́. Bẹ́ẹ̀ wẹ́ jùmọ̀. Bẹ́ẹ̀ wẹ́ jùmọ̀. Bẹ́ẹ̀ wẹ́ jùmọ̀ ó jẹ́ bò. Ó jẹ́. Ó ná mi jẹ́. Bẹ́ẹ̀ wẹ́ jùmọ̀. Bẹ́ẹ̀ wẹ́ jùmọ̀. Bẹ́ẹ̀ wẹ́ jùmọ̀. Oje, sunsun kankan ni oja. Oje, sunsun kankan ni oja. Bẹ́ẹ̀ jùmọ̀. Ẹnẹ́nyùmẹ́ bẹ́ẹ̀ jùmọ̀. Oje bo. Oje, onyami oja. Bẹ́ẹ̀ wẹ́ jùmọ̀. Bẹ́ẹ̀ jùmọ̀. Bẹ́ẹ̀ jùmọ̀. Oje bo. Oje, oje, onyami. Bẹ́ẹ̀ wẹ́ jùmọ̀. Bẹ́ẹ̀ jùmọ̀. Oje bo. Oje, oje, onyami oja. Oje, oja. Sunsun kankuro ni moja. Oje, oja. Sunsun kankuro ni moja. Bẹ́ẹ̀ jùmọ̀. Bẹ́ẹ̀ jùmọ̀. Bẹ́ẹ̀ jùmọ̀. Everybody, brabeye wa juma and then you pray. Brabeye wa juma. Bẹ́ẹ̀ jùmọ̀. Bẹ́ẹ̀ jùmọ̀. Wa krabi. Oje. Hey, hey. Onyami oja. Sunsun kran bra. Sunsun kran bra. Sunsun kran bra. Aobra. Sawamaya bani jai. Sawamaya bani jai. Sawamaya bani jai. Aobra. Wamaya bani jai. Wamaya bani jai. Wamaya bani jai. Aobra. Eyawuna. Esiafode wo. Awọn juma. Nyame kania. Eyawuna. Esiafode wo. Awọn juma. Ana nyame kania. Abo. Enanyumre wo nyame kania. Nyame kania. Ni mo. O nyame kania. Ni mo. Eyawuna. Esiafode wo ye. Esanchani akasiya no. Ana nyame kania. Hey, hey. Say a flower, bro. Say
Say a flower, bro. My God. Say a flower, bro. Say a flower, bro. Bro. Kasarati, and you may come bomb some vampire. Some bomb is some vampire. A radier, me out to me, me out I feel for him. Why, yes, to them. Bounce in a vampire. Pray in the name of Jesus. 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 Yes, we. In the name of Jesus. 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 Ready me out. Ready me out. Now I feel for it. Ready. Ready. I feel. I feel for it. Ready me out. Me now. Me out. Me out. Me out. Me out to me out to me out why you to why you to why you to why you to me out to me out to me out to in the name of Jesus. Kasarati. Kasarati. Enyumrei. Misama page. Yes, sir, ya page. Eradie. Sami bomb nsem. Na me bomb fire. Eradie. Afifufrei. Eradie. Mami nya kunidifru.
Mami yakuni difu. Eradie. Sami bombing seven. Nami bompire. Eradie. Mami yakuni difu. Kwa Yesu dem. Kwa Yesu dem. Bounce na bompire. Pray. In the name of Jesus. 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 Pray. Papa mienya kunimudifo. Papa mienya kunimudifo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Baba. Ya baba. Ya baba. Ya baba. Ya baba. Ya baba. Ya baba. Yabaraba, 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 Masuyaba, Yabaraba, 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 Rikatalaba, Yabaraba, Rikatalaba, Yabaraba, Jesus. The radiasi. The radiasi. The radiasi. We are not the radiasi. Jesus. Why would you my passy? I would acquire your pa. Over your chassis or your server who didn't to me. Mobro way. I want it to was up a rat. Yes, Robert just said, and you may but do me. Maybe be a paya. Like I said, well, rat the 1 hour. The other was say, I do want to Amen. Amen. Bounce me, bounce me. Hallelujah. Hallelujah. Maybe I don't know. You better praises and worship. Hallelujah. You better pray. You didn't support pray. You brata nobody. You praises and worship. Praises and worship. Oh, by infants and bokers here. Ancient. Oh, bounce away. Church mother. Hallelujah. Hallelujah. If I join you, so you know now. So now I shall say, now we are warm up. Now we are warm up. Yeah, we are warm up. Kuni papa kumienu and 9 inum insia and son watching it do baku do me no do me and sa do 9 do num do insia 20 20. Hallelujah. Iweja Adiwo Kristo Adom Roswa Mintuminka Ni moja ne mutumeno Na odietiami Ediena miwoy Adi Kristo mu Adomo swa Mintuminka
ni moja ne mutumeno na odie tiami tisokao amadie na mewo ye ma Kristo ne boniti na madono adie na mewo ma Kristo ne boniti na madono ibise yabila maye ay yabila maye hey yabila maye another penny say yabila maye ay yabila maye yeah yabila maye yeah, why you make her out? If you were more, I didn't I so I didn't pass my phone, mama, and you're ready now. Why, and you mean, I'm you, Monsieur, you're my and you're yeah, you know you're too, yeah, ready now. And then I'm you, and you're ready now. I'm more, and you're ready now. Yeah, you know you're too, and you're ready now. Into one me, ready, yes, wait. Hey, meow more, says meow more. Come on. They say, boy, me, ready, yes, wait. Meow more. Let's boy, me, ready, yes, wait. Ah, meow more. Say, meow more. Okoni my dear papa, boy, me, ready, yes, boy, me. Say, meow more. Razayemi say, I didn't feature at the same many and young war, BBMO, about the subword to some getting a yashia and ye. Now, so your family, send me who ye at you. What you pay no meaning, or the young Nasha, and then don't see a mamma, you want to show. And it was sister, we should bring it now. Why are you now? Me, why are you now? Then you know to why are you now? We should bring it now. Me, I'm going to why are you now? We should bring it now. What's the summer? Why are you know? Minango brother, miname. What's the summer? Why am so? Hey, why are you now? So I'm out and see, represent your tea and mono. I'm so seeing your Jesus, already I'm Mamu Indo. I seen a woman with two.
Nasa swachiri bomba Tijata bubum Data gesi bubum Apa wobi Anaso yedie Visio nyamidia Obetu machijaji ye Misi se homo ritu Nasa swachiri bomba Tijata bubum Misi jada gesi bubum Apa wobi emeneno Naso yedie yomo Visio nyamidia Obetu machijaji ye Eti Jesus bere so Amanesi ye Kontinti Mamo yindo Namisina kwanchwa Aza Orini eramwa Rata Kontinti Mamo yindo Ose na brambo tumrikai Ama wachira shemama Enipa mari so Enipa mari diarewo Sachichani nasia Wendi eyemo Isi nyamibia Obetu machichaji ye Iti na brabo tumrikai Ama uchache momaye Enipa marisu Enipa maridi abrewo Sachichani nasia Yendi eyemo Isi nyamibia Obetu machichaji ye Iti Jesus bere yenso Amanesi ye Kontinti Mamo yindo Etina kwanchwa Jesus Orini yamaranta Kontinti Mamo yindo Se Tinesani suni yaki Ebeda nemesere Na mini mosa Midima fonya mekamiwi Menimuri kwatera Hey Mi Peda wansaka Betumi Wacha sena Wacha se Isopino yadema Obeji mezo Obeka nsem kesi Eyitame no diachem I am
Oh, hallelujah. Nakupoye iwaye.
Apara Yehovah yo. Mama yeka Yehovah ya. Mama yetu Yehovah. Yehovah yo. Mama yetu Yehovah. Mama yetu Yehovah ya. Yeka tu Yehovah ya. Mama yetu Yehovah ya. Apara pa Yehovah yo. Yetu ka Yehovah ya. Hakati po Yehovah yo. Mama yetu Yehovah ya. Apara Yehovah yo. Yehovah ya. Yehovah yo. Mama yetu Yehovah ya. Jesus, we are me potent. Jesus, we are me Gwankobia. Make out Kesiero. Ashira, Mama yetu Jesus, oh Jesus, we are me potent. Jesus, we are me Gwankobia. Make out Kesiero. Ashira, Mama yetu Sami kutu, Nami waya. Semi muni, Nami wasio. Make out Kesiero. Achira, Mama ya kutu, Sami kutu, Nami wayo, Semi muni, Nami na wasio, Beka Kesiero. Achira, Mama ya tu Jesus, oh Jesus, oya mi potenti, Jesus, oya mi Gwankobia, Beka Kesiero. Achira, Mama yetu Jesus, oh Jesus, I am impotent. Jesus, I am Gwankobia. Beka Kesiero. Achira, Mama yetu Sami kutu, Nami waya, Semi muni, Nami na wasio, Beka Kesiero. Achira, Mama yetu Sami kutu, Nami na wasio, Beka Kesiero. Achira, mi see me what it can be for come on, bosom. Why you hear me for come on, Bibia? And the miracle, it's me was it that me for come on, bosom. Why you hear me for come on, Bibia? May the miracle tell me, may the miracle tell me, it's me. Simunyamyo, amikodanyamyasyo, ameshanyamya kabozaye, iye meshanyamya kabozaye, meshanyamya kabozaye, wasemyo, meshanyamya,
Pomano, Pomano, Handkerchief, everywhere more the person with the wakuma and the one train will be here. Emma Tiasifo Yankopo no Sima, we ever saw you ready. You better ready, Cassia. You better ready so that you come for no. Hallelujah. Hallelujah. Ebra says, I saw you when you saw the edge of body and Yankopon. Maybe are singing auntie. Maybe are singing a hoopy. My son, you know, my son, you auntie, anyway, you know, come for radio, what you say, come for no. But when you know body and Yankopon, for a year and no Yamano. Come for radio, what can I with yes here? Let me see me quite I am that is so for us. Very ready what best had it to me. Abasa Ajima Flew, Abasa Ajima Flanning was Yamu, Abasa Ajima Flamaniamu. Come for Radiano Pay, come for Radiano Pay. Panamanian in the Nasemano. Paja ready the other pay. Then no more Shabadapa. Rakimini in a Mola Mahayan Toria Baha. We see Manamabo Shabidi and Tedebe. Paradian Yamana pay, come for no. What can I would just say? Come for Radi, come for no. Faradina Senor Mano, Faradia Yemano, Faradina Semano, Panen come for Mano, Panen Totomano pay. Shradidi, Shradidi and a pay, come for Radi, come for no. And I pay the Radiase, and you made the Radiase. Come for the Radi. Come for no. Come for no. Hinampona on the best. Wusu awe Wnem nyina Nyankopon wa hina Anana prayer on the best Yes wusu prayer Yes, we
Utumana One Beso Yesu Uso Ananyumia Inampona Utumana One Beso Uso Yeti Inana Waye Mesa Inana Waye Mesa Eye Nyemini Dono Aye Mesa Eye Nyemini Dono Aye Mesa Anyumye Inana Waye Mesa Ayana waya mesa Wejina yetu ayana mini dono na ayesa Onya mini dono na aye Eti yinana waya mesa Ayana waya mesa Ayana Ayemesa Ayemesa Etiyena Ayemesa Hinana Ayemesa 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 Onya mini dono na aye Ayonya mini dono na ayemesa Obo Onya mini dono na aye Ayonya mini dono na ayemesa Ayonya mini dono na aye Ayonya mini dono na ayemesa ye mini aye eti mini dono na ayemesa Ayonya mini dono na aye yes Sadi chimya nami uno yatuni ede mano bekase onya me wayadie anami meya Sadi chimya nami uno Yeti Sadi Chumia Nami unu Anyanya mubia Ede manu bekase Oseji funemye Oye diamano Oye ni kasiye Sadi Chumia Nami uweni monyama Ede manu beko Oye Yesu Onya Kwando Bakuno Nidi Yesu Kristo Oye Yesu Onya Kwando Bakuno Nidi Yesu Nyamidie wa Yesu Onya kupondo bakono Didi Yesu Kristo Oye Yesu Nya kupondo bakono
Yanu Yesu. Ediana me woye ma Kristo. So feel wa come ama eboniti Namadon Sanyemi namayo Anyemi namayo Ayaratina Eti anyemi namayo Namayo Hey Anyemi namayo Ayaratina Wayo Ayaratina Wayo me cry Every woman or the midnight as your taso or the new pressure matampa Nana yebu ye kasi Ogo frecha Atiza Olukuna Oyo batampa Na yemu ye kasi Ayono nawa Ayenya kwachi Obrebe ufrecha Obrebe wa tisogu Onokuna Oyo batampa Na yemu ye kasi